quanta so na ya di papa. Ana fuwa tumi dogo no di ya di papa. Ba kan tani si wala. Na mama wa wai. Ai Dufie. Ne se wanda. Mama. Niwa we niwo. Mami ni ho. Am so apie. Na say breed ya do hin na wofo. Se ga ya che so so atena sa. Ene ye nye na. Mano. Me so pe bi si jaso. Ama me di wunim. Ndi di mpo no se komedi mi. Wa ama me kwan wa ha. Me sere wo. Me ka me ti. Ko yo ba. Dan de nyina no se. O ma me ni ba. O na wo. Enko pim se wo be wa ya wo fifi ha. Se wo yo ba se de. Me no wa kasa ni pe bebe na fasa de wo. Papa ne dia no mpo ho ebe na ado. Tinda me twa so ma me bebe. Dufie oi. Ah, kwa be mo. Dufie. We nyina ya asem. Dufie. Ah, kwa mo. Hey, Asem be. now what to say? Hey, now the okra pro me mo kunya na Aden. Hey, baby gina na musa. Na what you know. Hey. Okay, abronya ko dem. Why? Ko me din ko makakra. Why? Ana se bra. Ko na ho. Ha, me to ne krase me hia enema bi ko na kwaje bra. Why? Ko sisi Eh, na so to me ko sisi na ka ko say. U papa mu ni mu Hey, kwa mo. Okay, abronya ko. Why? Hey. Ko enhwechi ko. Why? Yo. Na dai. Ko. Papa kakakra. Ko. Hey. Dada on kwai. Ni pape. Are. Kwa mo anti wanu untimi nka wanu ntubu kakra. Na de ma ka bone. Wa banse ma be kika menji me bai wa hai. Wa nu kwa mo Aden. Na obe wonim say wo de ka. Obe ni nim say wo de ka. Ene ka fra minim. Come on. Nti wo no. Asemba ya na wo mafa na se. Wo ni mafa. Aden. Bi mi die se minua no. O se de adi ni si ye na ha me. Enam so mra mebusa se bi esika no wotimi atua. No wotimi atua esika no. Come on. Nti sika no. Se metuo, se mintua yo. Ede na ka wo be ye. O sere. So wo se sika kura mti wo sere. Mami. Som. Me ka kire atukodi a wo so diska na koye no. Hweso ne fa koye. Anya sa na wo sa ba bi mo so peska bi ma me ni bi. Sanse wo to wo kunu. De wo dri, ana me so ma dri. Wo ene se ka wo hwe me. Wote. Nye oba bro nde bia na me so ne ma bebre sa na ma sa de ama na wo ni wukunu asa kwakodi. Ye nye ne sa. Sika ya meji mi kunu ni mo hwe. Mami yanka sasa. Woni mo hwe ya ne ya ma ne hunu ho hwe ye. Na o ma obi. Sanse won ne se hwe wo nyam na me se me hwe wo. Na wo woni me de ti ana me diska na ma wo no. Ana hu kire wa me boa wo. Sasa me uba ne. Wo ye ma de ba ko pentia. Na sama me uba ne nti e wo se wo boa. Me ba ne wo se me boa wo. Na so me so so ma otiri munya wo de wo. Me so so sa na daati. Wo so be de na wa boa wo ma daati. Mami na nanu ya adom. Ede ma be toto yi o. Se de ye hu ni ne. Ko se ya nkwesi awie yo. Ede wo kire wo kan wo wo se ni hunku nan. Awale fu na wo ti ase na me kan ya ditu. Awale na wala papa be na wo ti ase. Mami. Na me kan me sise sa we no wansi ya. Me da ase. O da sa sore ko ye. Sore ko. Mami na se de wo jawa be cancel. De wo kan ko yi ma na ase na ma sore anko a wo de be duru bunu. Je me kan me boa. Mami, eya me yesa. De me hwehwe afi wo an se de bia be se mi nkura. Mami, tu betimi ahwe nananom anim. Aka se mi kuro mo ne ho mode. Ebe ma o pa adwuma sei. Efu ye do ye na enye. Eti de nya so do mpa ebo beta ye chi. Na nananom so aye yadom. Mpa ebo na mabre. Munyire mu na mo ho so. Na mabre wo. Sore ko me nya kwan. Mi jawa be kansem. Obeje de obekasa saa. Mami, wo ti awale ase. Mami. Na body na bayre nya kaka. Kameme kwa mama nkura na ba beje ade. Mami pedugu me ho memo. Adubi sai. Na mama no. Na ka wo so be na wo so enuase bayre.
And what is not German, me from one million cracker, and can ye? Mammy, I'm going to may call none of the Bible. That's a crime, young man, quite by. Eh, only do a Hanoma Befi. To open me. Ah, only do a Hanoma Befi. You are better. Already remember, and I know where I see. There's a cop. You're Yeah. Scribble. Menama metete nsem bio. Afa ye ne ankasa yase ho. Sesen. Se onam bobo siansa. Ohu obia na okoje ne hobosia. Anda de na ekoso. Saa na mesmetete tio. Ani muguasie no wogu yen. Sasa ni muguasie ka mebe ye bi ka ye nyina. Wona na mojeje bosia. Enu a kire sen. Sabe no mienu nyina ye ni se be man woni bi. Akole ye kan wantie no hoko. Be man woni hwi. Wakodi na ti. Hwe ni muguasie a wogu yen. Aso wodi se ne ho ofe na ye den. Na se nipa de mpanyin se be ma hwe ase a na wie ya no. Nipa de ebia na obi nim da akye asem. Nti se okofa no oni bia na no nkyere se onseresere. Na emom mehwe se se no kakra bi wo ho a mepe bia ba na wode ama na ofa ase no na wode akobo ani kunu se de be ya asetena no betimi aboa na bia nso etimi atoto na kwam na sa abosia basa ni nyina otimi ajai sebo no ase tan se wodwi me hunti wodwi wo fa ase no sa se de wo kan se wo de ma ya na ya de adwuma bi aka be ma no eye adwempa se bi bi omo kire wo mo pe na dwubi di mirika no waba kakra mo bia na me de ama no wahu na be me wunti mi ntu na mo ma ha na me hu wonse no na ompe bosia wo ye kra ye ho na wo de na nam koje bosia ugu ye ni mu ase won kan kire me kra so da se bibi se ekoso na wonti mi mo mama ne sebo na de wo ye mi bibia metua sa ka kire wo sa anya hwe se anibo a ekotirem ekokokokoko a ene so na be sa ba beda enti wo de mehwe ape bibi kakra na de abele ye ofase no na wo de akoboa ne kunu no na bibia timi aye wano e de ama wo so ati nti ana mu nshira bode bia me de nshira na me strema o sase de na wo ye me bayi e bro adwene nti ase so ehu ne hwe se atra akoduru wase so se man kan ntem mo kan ntem kra nka ebi kra nka maboa na mena nya adwuma bi atimi aye aboa ofase na asumdue so aye den aba nti ya no aka kire mo ofase no onya ambotre so ma no na be ma de be ma nsinsu ansa na waye den wa ham Yantah o. Iya. Asome. Hello. Asma okay bi am pase ye fu na sei. No fa de bia ya so no nam. Wa shu. Idiri si wo hu. Isi wo ka se me ko hu ko kan tenu. E ba ni sana se me tata no. Mo tata da se bi bi so do ya akwa wo. Wo ko ni wo ba nyina ha no nam. Kese wonam ha no du ha no o sere ye woni tirim. E no so ene sei. So de ye hwe ni no ne ye ko. Me de mi ra me ma bere kura. Aden. No. Isi no ka tenu so wa bere. Na me mere. Wo fa ho ye manyi pa. Onye ni papa. Se de me susu ta wo fa wo ye no. Me kwa minim sa akwa na se wo fa kwa na fu. Ti ha no nam na nti de bia ne nipa ye koba wonim pa se ye hia moa na wo moa ye. Wo de do me kwa kwotene bia. Odo me so me nkan tem se wa bere. Isi wo ko ni me da so wa me no ye fu yi. Wo ka tem se wa bere be nko metima ye. Ba ko fu sentimi nkata Nyankopon ni misro pa cho. Asma kan de me ni anye wo se wa bere ni. Na se ni obi ja me wa ya na. Me nka se ma bere o me se adono na ma bere. Na me ye de na me ja wa wale ni.
mama kuma ye enya ne sa adon na me se mabre enya wo na mabre wo de me bre wo se bone be no waye wo fa na ye fu enna meka me nua be fi mu nyina se be fi si na no be fi su kra de me bone din wa ha ni ti koto be fi se de wo be fi wutie kra no e ka wo so le kra na ye yabra na be do kakra ma ye be fi onu kwa de nkana sam kra ya wo se you ase ya bote ni bibia mpanyefo so de abote no ebo a ebini na asema be se ka kire mo ni se obra ye bri nyina ye dachi nti eno dachi ena be man so dachi nti na bibia ye bri ka yenko ade asenko na nkibedi na sen ye fu no ebisu a ye akra de me se Aden nisu binyanka apafo ekan ho na nka omoboa ema efon etumpon nenso sisi ko fa apafo a wose ye mo musika akra ozu mi se boto eda mi bibia enim ntoro papa de mistre one se me paucho boa mi time echi na efon entinye from ya fi ejini na no bae ne ba ne eton a mintimi eninya oda me se me no wa na abre abedru samri Bida sa bring na time echi na ujina mechi eti jina pa. Bema. So de make catch one say we oba die usua ifi adio. O ma me no aduane a na ujia ne nchen na usua. Ebedu me bi benyini adu mpanyi fie so. Obekọ aware. Nti de o ma me bibia no na usua. E ma utim enya wo de. Enyi de bia na papa metina se yi wo. Ebedu me bi ni de me tukwan. Ana sabi ni mpa na mekona na no nchen me nyanko edie ne so ede ya mekọ nti obra na obo no hwe wo maame ompene wasem obuade ompa na fosem oni afuma ofie sesu ene bani bi ambesi musia so wati nana ya na so akasa akire no atimira yo waka yate said ye waka ye no mini bibia imo meta wachi na de wo ye bia ye isanse ye ya eye ma ye ya ntino minim se na nanom so beboa ye ama de ye bia so aye fonfo medasi ti ya ma oba mu kura abe mu die ma be mu na masanso afa adwini se ye hwena se ebe ha adwini a enka ye ntitiri ekura kakra ewo efu nim se na be ye toda na se ye koni abra ye bitimi ada honom ene ade ntinya ne ye adwuma eye ebe boa ma adwuma na koso ntino me no ya adwene nanwa ana ongo ntimi ga so onko kura na wafa weyi sekan na so kwa we na so onko enyina be ko eno ne da tie ne kwa so a mati ene ye kona de san ya ne ada ni ada enu obi ani ase obi ani ase ntino me kwa preko no ma me no onko mo kakra mati ne kana bo ma no nya bia mati Ajubi. Ya. Ele na ba ma ha nyamba. On se dan no na ebe susu hu. Se metete nsem bi. Se masi esre enam ebobusa. Na me susu mint na ho emma sa no ma ne enkoso. Tina wo se emma efre wo yofa si na yebusa no krewom se etisa na se entisa. Na ya hu kwa yebe faso a yebe masa ayini na afiri ho saw ha na afiri ho ajubi Ma'am, how faking offer. Asama wo kam. E fan baby at sa fa baby so entisa. Yenta make us entisa and say se mi ku wonenam na na bi obobobo musi. Na afra me ku yonko pa. Offer, me be ku na na wo. Ana ba say de me ku si eje adwumaden. Na rest de ni fudie na sia from kama na. Mfudie no wutimu se me ku betimi aye bi aka ho abiem. Usu we skada wo mfanya hwinti. Onye no mfa mi ebie mfudie. Ikwana me boma ni kire me ku se ye mfa ya ho de nya de betimi aye. Ana wo share na na oji yo. Wo si mfudie na ba. Mfudie so mai. Afi wodi me ku nam ena wodi ko gina ade chena na ko gina ena e beti sei
say nsem bebre enti ofa wote ya say na nsem ne tie nye say bia me kura hyeda say bia ogu abusua ne mase me kura me hwa ma na nyesa nanso enya aba tisanity mate na said e be ya wan san koye ya sa no ma no bi so ohia bibia wo fa nimpo ne me monkɔ abɔntene na monkɔ sresre anaasɛ monkɔ bobɔbosia sɛ wo ba de wo sɛ me de ma wo no sɛ me de kyɛw no be kyɛw de wo sɛ me de bɔ mobosia so me de be bɔ mobosia sɛ de be ya wo ne mase no asomdue betumi aba montam abre bia na obia nhunu monchuom ofa we de na no shira wo pa me da wa no ase ma me ya no da wo fa ase oh me da na ase nanso no wo ka no wo kun we yesa wo gu anim ase sabi ayesa teche na ka wo nantina aka wo to wo wo yesa no wo gu anim ase sesei wo ye mani kosua wakofa be mai yesi enko wakofa no enye de ne so be kwa bonten amobi hu ntwemu de nka brafie so wo ne be busa na wonya nante ne anim guase na wo gugu ye no na nye ma checha se mi ma tonso da na wo da foka amene de sanity si de hia metitim ene mofra no mesrew se bi ni fie ne komo de mofra na aduane nya na momomla medidi wote hwe no wonko sere obi ade da enkoje obi aso bosia da eye nim guase ha we sana wusi untuma gufia atabonten sa yenso ye no so ni akire so ti mesrew se de wo fe ka no bibi ni amuntu na mona momra wo fa se obeboa wo yese se wo de chewo de be chewo yese se wo de bom bosia wo de be bom bosia wo pewe wo pentokwa Bra. Akoba misikawe. Akoba simpremo misikawe. Sikawe. Wa bodam se sikawe. Akoba misika na wa wia na wai. Papa. Misrew. Papa misrew no pay maso aye papa. Se sa ni oniema na nkitse na ya oyeye na wo sha se papa misrew. Memfa usika. Na usika ben. Ha. Akoba. Se wonim na wa ko fa misika ma me. Ade a me de ba ya wo na no. Kromfo ati se wo. Papa enframe kromfo papa. Wo na ho han. Sa oniema na oya me mpeno. Wo frame kromfo echi na be obi twam a ohun ba bonto se o kromfo me mpesa sa oniema na onemi papa. Dabi sempremu. Akoba ho na nim se krodi mu ye kromfo. Na so obi e kan wo so wo kan. Na se abofra nga akro hye yefrumo e wo krodi ma o hye ma me yam a wo krodi wo krodi so Akoba ye kromfo. Ha Akoba misika wai. Sika ben. Misika na wo wia no. Papa, empedo se na me kan to se me ye adwuma. Enti se ohun se me kura bibia nya se usika na mafa o. Me bo me homode wa bonten. Ade me nya adwuma. Akoba adwuma bai. Adwuma me ye de ne wo nhwem ho. Wa me nhwem ho. Me nhwem ho. Aso en sha no pe ne wo kasa me mpesa ne ma. Me be pausum bia. Se maso ahye no. What he? Akoba. So ahye. Me dole na no se me di nsuo badwo no. Me se nsuo mo so adu se si he. Akoba. Papa me bo. Me bo he. Me ba wo gina so pa ne wo gina so dia kasa mafa usika ene de. Eni se me so e kromfo. Minim se be ba Akoba minim no ye kromfo. Papa me no nkwa na tifi ha na. Me no nkwa na tifi ha. Ana me nkwa na me yo ba ofia. Won so na ye kromfo minim. Me na me ye kromfo. He Akoba. Se wan fa sika na ma se si e. Se me si abode de fa krodi ma. Hey! Me ba Nya sa wo ne ma na ya me mpem. Kromfo. Hey. Papa nya sa asani kwa na ba frame o ba ne me o Akoba se ni se na si na me hu na me de ya obo mi me di kokrom me di komonte so me ba me kodem aba sa wo de na na ma ni ntu kwa papa wa bodam se me kodem aba wa nyina ma che hwe me be ye kromfo papa ha som na me ko ni akani papa me di wana mu achi o adoya o ye na abonti ne papa ntimi hu
Me fion. Me na mabonti na mu so bi hu kire na anu se me na me no mansa da na chu o se ade che won ne makwa ndidi. Na o se me ye bibi ma omo. Enti ekoba nti sika bebrebe na me kekere to no. Ana di o di amena kan ekoba. Anya me nkwa na me di yo. Me chese me di bi ya adoye wa abonten. Enti ekoba nti kohwini pa, nti kohwie pa. Enti ekoba Suban wo mti ekoba babo. Papa is oh ya adoye. Me so me ya adoye. Me ya doye me nkowia me mokro no na me kwa doye. Ni se nye kono papa. Ebi da wonu ma na to bia be ma me fo won hye onye na me mra so. What? Ha ekoba. Papa me so ma yenka ni. Achina ko won se wakoka che o mo se mama fa osika. Ya doye na me koye na abonten. Enye se bia ma be fa osika. Me papa de se ma de. Enti krono no ekoba. Aya doma chade ana wo de fra wo ya na menti ase wo sua ya ana se ya chade aya de ayi Mo me kono papa enye me pena me de ba wi ase o enti wo na wo se me bisa o sa ade na me kura sa Suban wi me papa ka sa me ekoba je si kronfo ye kronfo ayo kronfo wo ha asamba gren na mama ni anya de pa dinke ko ba awie skai pa tocho mani na ko diska ya se no na o me no ba tafi apa Usua me to papa semensia o bi dum bi Nso mejo. Pai. I me see ya we 20 ni akomore ni bi. Na say wo de wo. me de ade me nse ma ya wu no Din. Me hu hwe. de me ye wo nyina ti don hwiri me nu a me de wo kwa nyina ni nyina ti wo se enso Apa din. Na me tie mu kwa me nte hwe. wo se ya me we de 20 ni akomore no. Onwesizo. ade de wo na wo ka se Usua no me ye de wakoma me wakoma sa de ama wase to Tine ebe wura ha na ebe fa. na me ko fi wo papa ma en wo chiri Ayo go bi ene su be sa ho e ja fra ha gelo do ene su ho ba chiro pa na wo se Papa abua Papa na wo ye ene wo so ene Papa abua ene so esa ba ho na sa no ti abua ene ba ti so Papa Aden wo so se de bi yi wo ana meta haba to Papa Aden wo so Papa men pede Papa men nje dia wo ye no e no so a chance wo dwama sa kokoro una ade wo me dwama sa una ade kokoro wo me papa wo de wo so bi na ye wo bakoro ansa ni sika kura wansa na duru dwama what wo de bakoro so bi na ye wo de bakoro no ha wo di kunim dwama wo ta dia wo ya kutre Papa wo ya kutre Papa shey o me wo podam Papa Aden wo ye say unim dan kamede apan be ye awiawe Papa unim dan kamede na so ye dwamafo so ye dwamafo Papa na wo dwam ka si kofie una ade wo me ka si ka kofie dwamafo ba medi apan echi hey wo kwai hey enyina ya America wo de ko mentimi ntu se America bi na so de oba batumi fie wadi ko mu wura mu ho oba batumi fie dwamanfo